Konkron ne wasafo Yehowa. Onyame a yɛtwere no a yɛntwa nhwe da biara da. Onyame a wɔbɔɔ soro ne asase. Mobrohumfo a ya wotwere na mmiri biara no wokura wo sɛ gyata. Ne nyame yɛda wase sɛ anɔpabɔ yi mu wahwɛ yɛn nsoɔ na wotwe nyinaa mu na da bɛsua wo dɛm ha sei. Agya seda ayɛ yɛn kamfo nka wo diri mu daa. Papa wo ma ne butubutu anim yi o. Wonim obiara adesradeɛ. Mesrɛ wo sɛ fa wo nsa ka wo biara na deɛ ha no biara no agya yɛ ma no. Megya ayarefo ayɛ a ɛwɔ mu hyɛ wo nsa. Papa wo sɛ wo ma ntampie na ade sa wo ma yareɛ. Mesrɛ wo sɛ David va. Bibia ha nipadua no mu biara no agya mesrɛ wo sɛ yi firi mu. Na bɔ wo nyinaa ho bankɛseɛ. Mesrɛ wo agya. Megya wakoa Brenyah hyɛ wo nsa. Wɔyɛ akɔra wonim ho hwee wo ba no mesrɛ wo sɛ deɛ wobɛka kyerɛ yɛ nyinaa no so a woyi ne sinkyɛe na wokyerɛ no deɛ ɔnka nkyerɛ yɛ. Na deɛ bɛtie nso wa me atie deɛ agu akoma pa mu. Na nkyɛ na woba a yɛmu biara anyera. Meda wase so watie yɛ Agya mbusa ne nyinaa wɔ dɔba Yesu Kristo din. Amen. Amen. Radio huya maboda. Radio Israel. I'm say a kind of watch here. We shall share so upon our boy. If you know, no kind home. If you bounce to no kind, but share and tea assembly be a phone so the umbrella money was saw me here. Enti edru se ye benso kakra ebe yi abre no eno nso uma ye nti akoma mu na ye nkai hwa a wahwe ne hwa a ogusu a wahwe ye ne ye nkai se asida ye ne die da mumi enso ne mompa ye na enfra somfo no na ommegigi tight. Eja wadaroma na pay yebihye ha enim se wasrabofo atwa ho ahia eja de ebeyi yesrɛ se ye de akomu pa ne yeyi o dase enim se obɛhwɛ so omo ntimi anyi bi no ade ya omso ye de omhye nsa ye omo adum na de bia omo ntimi nyi bi we ni ebusade ene any day nyina. Amen.
Happy Sabbath, church. The young says, and I'm over your door some pie. The Dawson cry channel, you're the Namiasi, the Najiba. And I a story, no title, no, say, Bible detectives. If Paul, a coach lecturer, burying. Na almost so a tianyam summon or almost. I know I could share Bible no more. Said the Paul can a no cry. And in Tina, your story nature said, so what tianyam summer, coffee, a wash, Nafajon, amen. All right, in Tina, the Babon Fire, my I will see why. Okay. Thank you, Jesus. Hello, stop it. Okay, everybody close your eyes. Arms together, close your eyes. I can see vampire. Jesus God, thank you for tempting us. I want to write to Jesus. Amen. Hello, boys and girls. This is Aunt Brenyah. Today's story is called Bible Detectives. The memory verse is from Acts chapter 17, verse 11. It says, "The Bereans received the message with great eagerness and examined the scriptures every day to see if what Paul said was true." The message is,
Hello, boys and girls. This is Aunt Frenita. Today's story is called Bible Detectives. The memory verse is from Acts chapter 17, verse 11. It says, "The Bereans received the message with great eagerness and examined the scriptures every day to see if what Paul said was true." The message is, I worship God when I study my Bible every day. Would you like to be a Bible detective? To discover new ideas and information? Let's learn about some Bible detectives who searched the scriptures to see if Paul was right. Jesus had given Paul a special mission. He called Paul to be an apostle. His work was to tell the story of Jesus, first to the Jews, then to everyone else. Paul traveled a lot. Whenever he went to a new city, he went to the synagogue first. He would show the Jews from the scriptures that Jesus was the Messiah. Then Paul would tell them how he became a Christian. When Paul went to the city of Thessalonica, some of the Jews and a lot of the Gentiles believed what he had said. Many people became Christians. Some Jews who did not believe were jealous. They wanted to get rid of Paul, but they needed help to do that. The Jewish leaders went to the marketplace where people who did not have jobs gathered. Here they found some people who liked to make trouble. Paul and his traveling partner Silas were staying at the home of a man named Jason. The troublemakers, led by the Jewish leaders, went to Jason's house, but Paul and Silas weren't there. So they dragged Jason and some other Christians to court. The Jewish leaders said that Paul and Silas were disobeying Roman law by saying that Jesus was king. They said that Jason should be punished because Paul and Silas were staying with him. The court believed the crowd and forced Jason to pay money. The crowd never did find Paul and Silas. That night, the other Christians sent them to a town called Brenyah. As usual, Paul and Silas went directly to the synagogue. The people in Berea, called Bereans, were kinder than the people in Thessalonica. The Bereans listened carefully to what Paul was saying. After they listened, they searched the scriptures for themselves. They wanted to be sure that what he said was true. After they studied, many believed and became Christians. And after they became Christians, they still studied every day. They did not study because they were curious. They studied because they wanted to learn more about Jesus. Angels stood beside them to help them understand what they were reading. When some of the Jewish leaders in Thessalonica found out that Paul and Silas were in Berea, they followed them. They found the same kind of troublemakers in Berea and started another riot. But the Berean Christians sent Paul to the city of Athens. There he would be safe. Silas and Timothy stayed behind to help the Bereans learn more about Jesus. Some of the new Berean believers went with Paul. When they arrived in Athens, Paul sent them back to Brenyah. He asked them to take a message to his friends. He wanted Timothy and Silas to join him when their work was done. The Bereans continued to search the scriptures. They wanted to know more about God. They wanted to learn more about Jesus. Jesus invites us to study the Bible every day. He wants us to learn more of His Word. As you read the scriptures, He will help you understand them. Just ask Him. He wants you to know Him better. Mr. Spencer sought tobacco frato. Wow, woman, with a man, why?
All right. Hands together, let's pray. Dear God, thank you for this church. Please help us to keep this story. In Jesus I pray, amen. Next month, Children's Day. And you be sure was after church. And our parents sending you money, Brenyah, so much than my wife, Yamishram. I don't know me fa ebreka krabina ya fre Mr. Barnes hene awo abani mu ha na yetu won share densa on anniversary ye no mu ina na edi nti mesre sempam chaw omrani muhamaye Yankopon yadawase watu mu abrade nyina sunti wahwe yen so ne da so tinkom na bone bia nka yen enne owura pants ne yire e wa hase na yadawase se rade o kan o bo mu na wahwe won so na enne wo di won anniversary ayeyi yen de ma wo rade efri se ebinom die eni 2 weeks enti se omudi anniversary na eyaye nkoa ne de ma warade ye de won e sha on sasronko kwaso se rade yesropi se be the center of their home na fe tuasoa ka won ho odo a ode esi won tem no mane nyini de bia enyini na fe emre bi senne no yasan gina ha da wase yada wase suati empaibo yefa kwanya so eja awarefo a we mu ina hya wonsa
sɛ Awurade wohyira abusua yi no na wohyira abusua bi a ɛwɔ ha saa. Afei wɔn a ɛduru wɔn mfie so sɛ wɔn wareɛ yɛsrɛ wo sɛ wodom mu provide for them. Yɛda wase so ati yɛ mpaebɔ wɔ Yesu din mu. Amen. Congratulations. Mɛtoa so na yɛada Awurade ase. Monim sɛ mmerɛ bi yɛnya no nteɛ sɛ abɔfra bi ehia mpaebɔ ɛma yɛde no to yɛn prayer list so. Ɛnnɛ ɔwɔ yɛn mfimfini. Ɛnti mɛsrɛ sɛ Brenyah ɛwɔ ha ɔmmra. Fi sɛ ɛbaeɛ no yɛn nyinaa de sum kɔ Awurade anim. Nti sɛ ɛnnɛ ɔwɔ yɛn mfimfini ha na ɛwɔ sɛ yɛda Awurade ase. Nti ɛdɔn yi mu mɛsrɛ na ɔpɛni amodaako waba ha na wabɛda Awurade ase ɛwɔ deɛ Awurade ayɛ ama yɛn. Sɛ Awurade atie mpaebɔ na ɛnnɛ Brenyah wɔ ha sei na afei wasa na hyɛ Awurade nsa sɛ ɔbɛtoa so abɔ ne ho ban na deɛ na ɛrekɔ soɔ no ampagya ne ho bio. Nti ɔpɛni ne adɔfo no mmea na yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛn Nyankopɔn yɛde wo ase bebree. Yɛde wo ase a na wo fata. Ɛfiri sɛ bebree na wayɛ ama yɛn. Yɛwɔ anidasoɔ ɛwɔ wo mu. Da bia a yɛbɛkɔ ɔhaw amanneɛ mu no, yɛde bɛto w'anim a wotie yɛn. Enti yɛde wo ase ɛma Brenyah. Mmra ne parents ɛde bɛto asɔre anim sɛ ɔyare no. Yɛankɔ obiara hɔ sɛ wonkutoo ne yɛbaa wo hɔ. Ɛfiri sɛ yɛnim sɛ ɔne the greatest physician. Na ne yɛnim sɛ wo nko a na abɛtumi ayɛ. Ampa wo ani yɛ hwammɔ. Ɛnɛ abɔfra yi ɛwɔ ahadeɛ a ne naaseɛ ne ayɛ yie ne yɛde ma sɛ ɛnka wo din. Yɛde wo ase ne yɛsan de no hyɛ wo nsa soronko kwan so. Sɛ daa nyinaa wobɛka ne ho, ne nanteɛ mu, ne school kɔ mu, ne nna mu, biribi a ɔbɛyɛ biara agya. Yɛde ne nyinaa ɛhyɛ wo nsa sɛ ɔbɛmo abɔfoɔ agaade no wɔ n'akwan nyinaa so. Deɛ wayɛ koraa kyerɛ sɛ wowɔ purpose ma no. Enti anim sɛ deɛ wode no baa sɛ ɔmmɛyɛ no, ɛwɔ asase yi so wobɛkɔ so na afei wagaade no na atumi afɔfeele na hyɛ wo din kronkron no animuonyam. Yɛgyina saa mmerɛ so abɔfra bi a wɔwɔ ha so hyɛ wo nsa. Wɔn a wɔyɛ mu a wɔyareɛ, wɔn a wɔwɔ around the globe so a wɔyareɛ, deɛ wɔn nyinaa yɛhyɛ wo nsa. Children's Hospital, ayarefoɔ bebree nkwaraa gya wɔn nyinaa hyɛ wo nsa. Sɛdeɛ ayɛ ama Brenyah yi wobɛma ebi so aso wɔn so. Yɛsrɛ wo sɛ wɔbɛkɔ so na wɔaprotɛte yɛn mma so a wɔwɔ ha. Na afei wagaade wɔn nyinaa ne abusua yi. Yɛde wo ase bebree so wayɛ ne saa ama yɛn na watie yɛn ɛwɔ dɔba Yesu Kristo din mu. Amen. Afei ansa na mefiri ha no meka yɛn sɛ yɛn nua Godfred ne maame afiri mu a sɛ ɔsɔfoɔ aka ho asɛm wɔ ha na ayie no ɛreba so on the 30th. Yɛn nua no wɔne yɛ som wɔ ha but ne din paa deɛ wɔ New Jersey but wɔwɔ ha more than ɔkɔ New Jersey. Enti sɛ ɛba ne sei deɛ a na ɛda yɛaba mu nyɛ saa ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛboa yɛn nua no. Enti no sɛ ɛberɛ no du a meka yɛn on the 30th na yɛbɛma yɛ nyinaa nso ahu baabi a yie no bɛkɔ so
ɛbɛkɔ so wɔ sɛ New Jersey nti mesrɛ mo yɛnhyɛ no nso. Enua Godfred ɛwɔ ha a ɔne ne yere Patience mompagya mo mu na obi a wonni mo no na wahu mo nti pamkyɛ mompagya mo mu na yɛnhu mo. Amen. Montena ase ma yɛ yo ne yɛbɛtoa so. Nyame nhyira mo.
Happy Sabbath, church. Today's scripture reading comes from Mark chapter 2, verses 1 to 5. As always, I will read the black print and we as a whole will read the red. And it reads, "And again he entered Capernaum after some days, and it was heard that he was in the house. Immediately many gathered together, so that there was no longer room to receive them, not even near the door, and he preached the word to them. Then they came to him, bringing a paralytic who was carried by 4 men, and who they could not come near him because of the crowd, that they uncovered the roof where he was. So when they had broken through, they let down the bed on which the paralytic was lying. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, 'Son, your sins are forgiven you.' Amen." Happy Sabbath, everyone. Today, the hymn that we'll be singing is hymn 573, "I'll Go Where You Want Me to Go." Feel free to sing along if you want to. Savior,
Maranatha. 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 Onyankopɔn ɔba mpa ide nyame ase. Edi ka me de onyankopɔn ase pa ne bambɔ nhwɛ so pa hwɛ so na ene hu da fɛfɛ odi nyina bepia. De nyame ase, de nyame ase, nyame ase. Da osofo nso ase pa sɛ ne ama me kwan hustle ati sɛ me. Sɛ ne me gyina na me nya asafo ma be kyɛ ne wonsɛm. Oni ha so wa be hwɛ de bia ka kyɛ nsɛm me de na ase pa. Adam da nwentufo nyina ase. Titi wani nkati agres. Nyankopɔn hyira mo pa. Nyankopɔn hyira mo nkati agres da bia efremo a udi dwuma ma me de. Yesu wo sa ba bia mo. Je ko so wiase nyina kyerɛ sɛ Yesu ɔba enkyɛ. Sisi akwa de aben pa. You heard the echoes of your Libya. If you see the pay, we will 20,000. If you back Morocco. Yes, Obasaba. Then check. Yes, we are so about your head. Yeah, I hear you know, you can't. I need to obey we are Sibia. When you go on to home, a mother nipa here. Ogusu da bia ne tun span de do baba ko pɛ o do no so mra maji yankwa Yesu so atase so ba ye na nim se ni penti no ba ye o ba ye ho adwuma ye so die na sisi ye Christopher ye ese adwuni nipa ho ni di ma ye ho uni a ho kyerɛ na no aboa no unya hia mo aboa no o ba ha na hu se uni bi ama asɔre ya na ko zoom so a mo na frɛ no na hwɛ sɛ de no sitie e bia na bibi no hia a wo mo abetumi de aboa no yɛn fa ɔdɔ ɛne nkro yɛ entra Yesu na asida me mo mpae ɔsoro hene ɛnɛ nso wo de abo do aka sɛ yɛn nyina asase so ɛne yɛ pɛsɛ yɛ anso ne ni ho ahodi yɛ sra wonne ɛna no ko ka so bɔsɔ ho hotumi na baye so na ba ba mi yɛtumi am yɛtu ho adanse yɛ da kyerɛ afoforo nti yɛsrɛ wɔ sɛ dom boa yɛ na ho hotumi na ɔhyɛ bɔ hwɛ gu nyina so na deɛ bɛtim ne yi deɛ ɔpɛ sɛ yɛde yɛ bia yɛtumi ayɛ yɛ akɔdwo ho mfiri mu na ma yɛkɔdwo ho nti mfa so mu Yesu dim de busa no pa wie wadom nti amen yɛhwɛ yɛ test yɛ a wɔfa ase Michelle Kaman yi yakan aziefo deɛ babo deɛ yɛhwɛ no baba nanso mekan ya na mu sɛ enuanom nan ɛdeɛ nti na omunya adwene sɛ obi fie ana Yesu tie no mu wura mu no mo nya kwan wura mu no me madwo so ko tu dan no so ɛde nipa na wura mu ɛdeɛ nti no mo yɛ saa gidi kro mo mu nimpa se de tie bia som de nipa du Yesu na se obenya dɛ ayaresa na Yesu kro abasa de mo ni asa kyɛ mo pe na pɛ de ɛde nti no mo di sa adwuma yɛn so ɛdeɛ ne yɛ ama afoforo yɛ na afoforo yɛ busua mpa yɛ firi mu nyɛ nya na yɛ akwa yɛ busua nyina na enya ɛnyɛ yɛ busuafo nyina na ehunu Yesu ɛdeɛ ne yɛ de de atwe afoforo aba Yesu nkyɛn de wayɛ ama yɛ abrabɔ ni me wayɛ bia ma me pa
nti me my madwen sɛ baabi a menam bia ado ayɛ ma me no me ne afoforɔ yɛ dɛ ɛbɛkyɛ saa nso na wo nso wɔyɛ bia ma wɔ ɛmfɛre ɛma w'ani ngu sɛ wo nso ne afoforɔ bɛkyɛ de Yesu ayɛ ama wɔ ka Yesu ɔka yɛ o ɔsɛ sɛ ɛfɛre sɛ ɛbɔ ne din wɔ nipa anim a wɔn nso bɛfɛ ne din ɛbɛbɔ ne din wɔ hwan n'agya n'anim maame hɔ akyɛ nsɛm bi a ɔka no ha the book Testimonies volume 8 chapter 7 wɔse wɔde obisa question koraa hɛ sɛ na what is our work and why are we here yɛdwuma ne sɛ ɛdeɛ nti nso ne yɛwɔ ha yɛdwuma ne sɛ asɛm no a Yesu di maa yɛn no yɛn nso ne afoforɔ bɛkyɛ deɛ wayɛ ama yɛn no yɛbɛkɔdi ho adanse kyɛ afoforɔ saa ɛna adwuma a Onyankopɔn ɔde ama yɛn no ante from Papacho Bible hɔ bie John chapter 10 verse 16 na ka ama yɛn verse 16 mekan wo asante kasane mu ɔse na me wɔ nwan foforɔ a wɔn firi ban yi mu wɔn nso na etwa sɛ me de wɔn meba na wɔbetie me ne na wɔayɛ kuo baako ne ɔhwɛfoɔ baako amen amen Yesu sɛ ɔwɔ nipa bi wɔ yɛ dɛ akyire hɔ ɔmo mma mu hwan de sɛ ɔkɔka asɛmpa no kyerɛ ɔmo na ɔdwo mba ɛyɛ ne yɛdwuma no deɛ ate ani sɛ yɛrehyɛ ho akwanhwɛfoɔ koraa deda biara yɛka sɛ yɛde nkransɛm no die kora yɛn ɛno kora nso yɛwɔ bi papaapa asafo yi mu yɛsua Bible no yie nti deɛ ate yɛn nso ne awofoɔ yɛ dɛ ɛnkaka nkyerɛ ɔbɔnɔ nso mmra mewɔ Georgia na madamfo paa me ne nyina ne baa ɔbaa nkyɛ biara na me nso baeɛ yɛte fie bom ɔtwa kakra na tam biara sɛ memendaa mekɔ a sɛ bɛba no nso akɔ adwuma kɔbɔ no overtime mɛba no bia ɔte hɔ agye ne nwa a wɔtwa sɛ kɔdwo ɔ sɛ ke adom no a wore nam no a ɔno a bi na yɛ dɛ Onyankopɔn de kora yɛ wɔ ha ɔtwatwa biara nanso maanyɛ madwen sɛ ebia sɛ ɔsotwa bi ne nti no memfie no homeda ma invite sometimes no waba 13 Sabbath no ma invite no waba wa also na dia ko ba adwuma metim ma kakra emfie bebree ɛmɛyɛ nya adwene sɛ yɛkaka asɛm kyerɛ nipa naa no na wate aseɛ na wadi yɛte da bi ɛnyɛ yɛ kura yɛ adwuma no yɛ adwuma sɛ wɔde sɛ yɛn kaka wontimi sɛ nipa yɛtra bebree yɛtu fa New Jersey ha na wotwe mmienu wɔ frɛm sɛ ɔkɔ akɔbɔ akyi deɛ Nyankopɔn tumi yɛ no no mene ne ɛtɛ na ɔdwitwa bie na bi a meka bi kyerɛ no yare ankɔnyɛ but da bia mempaebɔ ne sɛ Onyankopɔn ma afoforɔ hu ne suban ne bi ɛwɔ mi mu nti yɛnyere yɛ ho na yɛnyɛ sɛdeɛ Yesu Kristo sɛ yɛagya no anti wadaworɔma sɛ bie Mark chapter 5 16 to 19 Marko etire yɛ nnum kyekyɛ mu a ɛyɛ edunsia de kɔpem edunkron ɔsɛ na wɔn a ohuu no ka deɛ ɔyɛɛ deɛ honhommɔne wɔ ne soɔ no na mprako no ho asɛm no kyerɛɛ wɔn na ofiri aseɛ srɛɛ no sɛ ɔmfiri wɔn asase so nkɔ na odii kodoɔ no mu na osii kodoɔ no mu no deɛ anka honhommɔne wɔ ne soɔ no srɛɛ no sɛ ɔmbɛtena ne nkyɛn nanso wɔamma no kwan na ɔsee no sɛ kɔ wo fie w'abusuafoɔ nkyɛn na kɔka nneɔma a Awurade ayɛ ama woɔ ne mmɔborɔ a wahu woɔ no kyerɛ wɔn amen
Amen. Ore ya kana wasem wa hayi. Ohumoni ahye ne ma ha no, obonsam ha no. Ohunu Yesu. Yesu tu humani free, why free? Oya na dwen se brade, medi wachi obi aboko bia, do ayama me dia, nya dia me yedai. Mesa me che medi wachi. Ba Yesu se dabi. Ko de ma ya ma no, ko na ne afoforo nso gba yedai naka. Ko ka kira afoforo de wo huri. Wa bra boy se na ntisi ya. Ntu ko ka kira afoforo se Yesu Kristo otumi je nkwa. Yesu Kristo do ayama nie. Imi di machi. Yenso Onyankopɔn ayɛ bia ma yɛ baabi enam biara yɛma Yesu Kristo suban no ma afoforo hu sɛ titire yɛn akwan yɛfo yi koraa mimi nam da bia me promote na me promote ma sɔre sɛ SD asɔre no aboa me paa atena ɔma bi ɛfrɛ hɔ Zambia pɛn Zambia or certain part of Africa until ya American was na Zambia ne ɛmɛte no ɛhɔ Ghana fo teacher fo bebree wɔ hɔ de maybe doing na madafo ba ga jem so mo ye party o baabi nti me yɛnkɔ party ni bi ekɔ ye Ghana fo teacher fo dɔso mo ye num twetwa bi ni ade manfo di asa yi na jam ko je fanta ba ko na me ko gina baabi a me no ma hɔ no wuro bi ba e Zambia ni odo mo krom kasa chia me Jesus ɔno hu so me nye omkrom ni o ya so ka ba mo so na da na manfo etwa bi di asa wa na me de ma be gina ha wo fanta na wo no me na so me no nsa o sa da na so me yazi ni o gina ho me ma ma twen ko gina nche o ka chem so no so yazi ni ono ka de wuni tu ba wa ye mre me ne kasa kwa na yiru mi zo ndi amon pa ma no bo fama da anfo because of one is Zambia for Ghana for be na mo hu obi o yazi ni da o sha me no fama da anfo enu an o fa me nko mi chere ba bia me wo oba ho anta me wo ha no ba ya oba obi sa me se wonya kwantu abutu am se ya Zambia what is that na ya o sa America am si ha fedi mana family ti o se ke mi nyini di papa dan fo so o de o so wi afama no na ko de mitimi me dim bibia ma no eni na nsa o de bibia ba ane se me digina he so ko de yan ko pon timi ye enti we no se me de hye me ho da bi meka ama foforo hu se onyankopon ne yeso no wo so amen na do yeso do so mo wo bia ne moyefo na Yesu we da yi bo wuji ye nkwa enti ya se ati enti ma wan bio e hu bio enti ma wan Yesu Kristo books ya church ni ade na ne ho pa books ya church die metumi di abo nyame adwuma no metumi ko gyina baabi enka ekuro me om kasa kwa mentin papa esi de na ata na de be je ho ne se ya wo Georgia ne ko ekuro bi e fro ho Nashville, Tennessee, 2007. You quite sorry. Also, for we preach a Brenyah. No catch a crown of fast or by a conveni. Wasn't in Nana? That was Germany. Nana was small shop. Beer or tiano, own fee. There be no beach. No man, the book is on no one can kind. I'll call a book not to be a na bebre twam na okọ shop was okọ clean no hu book no fire so kinkan book na do ko hu se sa ho me da na ye dey me da na nye ko se da bi ko do na yere me nyina asu ko se da o fe na yere na maka so mo se ifi na ko ye nsu ko se da bi hu me da na be so enu na mo so ama wonno o so furu akra no ka kire se oba ye kwanhwe ni ntino book ba ko pe amani pa bira yɛda abehu ne Yesu Kristo efiri hɔ baa ya na me yɛ madwen sɛ yɛ sɔfo aka me yi bi ko ABC kɔtɔ books yi bi hata mkara na mko gyina Walmart ko sieda
na me check books no na wo mat phone be ka tell me so is a permit as much books and die na me see me track maybe am dem bia we do adwuma be mo an ba yi be go ye ne panyi na ade mo ba gye me gwa robe akwa mi kra de tuntum ni mi share na me de ma anu ape o him na say yo bro I'm already safe o ka tem place wo no ya gye no dada into no wo hia ya dai book ni bi person mi say for books bi bre egu ya nye bi ye nko chema afoforo de pe bebre ba ya dai be na so ba be hunu Yesu ma ya ma aka mo ho ndi akokwa mi ti mi namba bia ifrifie na me ba na edu to imu a o je $5 na me de book na share nsem da bia me na ma djuma me ye Connecticut da ko sikra de ndi bo ye edu na me de book ndi egu ho obu ho a wo de gu so mo mpene a de yemfa mo gu a yempa religious bia ba tempa me en ha me so wo me de ma na wa reject ye en ha me because nyame book and so wo me nyame dia e Yakobon dia mo me yanyere ya ho na yenche books no yanyere ya ho ni ya dance tra foforo nam so ama ipa bebre so ba ya dai aba be hu Yesu Kristo yenya gidie nso na be bedru bia no yenka yema afoforo hu se ye Kristofo ye memenda akwanhwefo ye kwan so ye different kra mi bia se ma me ba ye na tu kan bebre ne ni nyina mzo Yakobon na nam so aru me do ye wo aboa mi ye papa makoli bia pe ya unzo wosre makoli bia pe e ko na misa mini body kura kete bese e far from nam desert copy Libya na adwuma bi ekonya ye na ye farms owura ne koye na adwuma no ese ni trimo dine ye dum se ni trimo den za ye adwuma me ne menyon ko ba ko ofri kuma second kro no ye adwuma ne wo so obi tuntum bi ba oba ya ko hwe ni ma o se free se fidan o so on so fi mele o se akwa mo ya adwuma ne se ni fan o se ni trimo dine anfo ye na adwuma ye na adwuma ontua ndi adwuma mo ye ebe ya mo nyae kakra mo ye no nya de butu amaka le kasa wa kan madam fo na te French me se me French kasa mente na madam fo titiri nya kire me na mo te madam fo no se ka che de si ye si kan de butua akwa ni gina no wosle na so ka che se me mi Kristo ni me sika de wonti me fe ni da akwa ni jazo ka se o he me body am mi gina ho me ye akogo se mo na wadafo was re ye be na so ye be madam ka che me so no madam so asante nkramo so aso me kan se ye akwa ni sika ma go jan nkramo so mo no am so yo ye adwuma ya on the 30th akwai ba wa amfra ya mfezi kama ye 31st ro aba on fezi kama ye madam fo ke akwai uje ko ya gese bi nya fo fra yom so da bi obetu ye ka on the 1st on fezi kana ma ye second ye o ha no ba ye wona na ye o ba ye o fra ye yesika ye ojú obi àdó ọdẹ hẹ́nì sẹ́m pé ní méjì sí kẹ́ àdá jàmbá pocket méjì ṣe wọ́ èyí ẹ̀dùnmẹ̀ ẹ̀dùnmẹ̀ nam kàkyẹ́ madam fún sí yẹn kó di àdá nsẹ̀ nkyẹrẹ àkọ́ náà ọ̀kàkyẹ́ mi sẹ́ ntumi ẹ̀ka no mẹ́lẹ̀ ní no yẹkọ́ sáta arab kakra bi a mateɛ mi nso ne mateɛ no nanso ma madam fún nkasa koraa mi a medwuma mi mu akyerɛ wɔ nam kàkyẹ́ nsẹ̀ bẹ́ẹ̀ Onyankopɔn nam mi som no Yesu mu ɔso kabil ayramfo se woso papa ndi baka jose sika no wetua isika ni
Ojina ho adom krom ka la ila kaka on hu bida because nipa bebre na aba ba ya adwuma akwa ne ntuo ka Nyankopɔn wo so Yesu Kristo wudi la chi a obe bia ma de batu biara nso mpo no me mpa aba nyame nim de ko so ya bra bo ampa otua ya ka wo mpa we na afede yemia yeni na yem fra foforo ba so invite yen wo je se ye wana fofo ye wabusuafo yen tun safra foforo zo mumra sore empo committee nyina yenyere ye ho nfa bi ka committee obi okra bi no ni bi betu ya o ka kire obi betu aboa so be some committee bia betu ya ma ye hwa afi de office kinsle ye wadna danfo petwa de ba committee e fe kraba nyamsan kan bi no oba e de a obeti bibi e wo yen so de yekuta e de message nti mu yenye de ho ne asa na maame kwate nsem bi so kan wa ha wasi there will be no one saved in heaven with a starless crown. The stars on your crown are the number of souls that you have come to accept Jesus through your effort. I remember when I corner, yet I enjoy the new. We permit you. I enjoy the share on those grounds, yet it can't be boy. Nipado do I want no and now was so, I'm about who Jesus Christ, and no one yet about Mamma White Necker. Yet you did. No, see what was the himself. So anyway, need you cry, so I'll call heaven. Now, but who will be a mammy be a number so intino, what might be heavy. Where did you pa? When you had just one crab of one jabber, and you were the mamma ho, Joe, your mamma, as no catch them, and then the liberty chairman. May I imagine 7 over to Jesus and when tea names made day, but never happy. Women Faku could do. Near Yankupon Jumani. No Yankupon so very day. With your soka. Say, dear, we are Yankupon and Casanova. Also, need the also. Our man could do no. She's so friends about him. Yaku could do. May whom I am. Yen to Pianamon. Yen to Brookson. Yen the wire more dance and Safra. Yen or dog. Yankupon Bay. Auntie, yeah, what I want the can wins my enemy. 2 Kings chapter 7, 9 to 11. After Yedru, are we doing right? No, sir. Are we doing right? 2 Kings chapter 7, 9 to 11. 9 to 11? Yeah. I have for my tosumi, Chichemu, and I have for my tosumi, a trin song, and Chichemu. Edu baako ede kopem edum krono 9 to 11 enkono ede kopem edu baako no ose ena wo sese won ho se de yare ye nye ena da yi ye asempada na yen de ya ye komi na se ye twen kosi adechie a asotwe bi beda yen so na afa mumma yen kɔ ahemfie nkɔka na oba befrɛ kuro no apono ano ahwɛfoɔ na ɔka kyerɛ wɔn sɛ yɛkɔ Syria fo nsrem na hwɛ onipa biara ne biara ni hɔ gye apɔnkɔ a wasiesie wɔn ne mfunumu a wasiesie wɔn ne ntomadan no sɛdeɛ ɛteɛ na apono ano hwɛfoɔ no frɛ ma ɔkɔkaa no ahemfie 11 na ɔkɔkaa no ahemfie. Amen. Amen. Are we doing right? 2 Kings
Syriafoɔ aka Samariafoɔ yɛ ahyɛ dɛm kɔm na eku wɔn wɔn de tu sa begu anim hɔ ntumi nkɔ wɔn ntumi ma nipa bebree wu a na ewuro akwatafoɔ 9 a wɔn nso yɛapam wɔn afi kurom a wɔn te kuro n'abɔnten so wɔn nso to ɛkɔm ku wɔn Nyankopɔn hu ohun wɔn na wɔn yɛ wɔn adwene sɛ yɛte hɛ yie wu nti yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛkɔ Syriafoɔ no deɛ kɔnum kɔnyɛ koraa nyɛ hwee fede Nyankopɔn tumi yɛ akwatafoɔ 9 wɔn nante no akɔ hɔ no ɛkɔyɛ sɛ asɛ chariot bebree bɛm pimpim ɔ Syriafoɔ nyinaa yɛ dɛ edwane Onyankopɔn na akwatafoɔ 9 so agye Samariafoɔ no nyinaa nkwa wɔn kɔduru hɔ a nkɔfoɔ nyinaa adwane yɛn nnuane na abue nsa na abue biribiara sika wɔbɛgya no wɔkɔ wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛyɛ nhu bi wɔ hɔ afɔm to hɔ a na wɔn ani ba wɔn sɛ what we are doing is not right yaba bɛhu yɛn no ɔte sɛ yɛn nuanom na ti Samaria kurom wɔn mu wie yaba ne yɛgye yɛn ne yɛde di yɛn nom yɛ biribiara wɔ ha ɛsɛ yɛkɔ yɛde good news nso yɛ dɛ kɛka kyerɛ wɔn a wɔ kurom wɔn sɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ha nie nti wɔn nso mmara na yɛ dɛ na wɔn bɛdi bi yɛn nso yɛnyɛ good news no bi saa bɛbɔ a ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛ dɛ yɛkɔ yɛkeka kyerɛ afoforɔ sɛ Yesu Kristo wɔyɛ dadɔ yɛ dɔɔso wode ho to nso a ɔha ne wɔbɛsɛ bɛba deɛ nanso bɛyi afiri mu so Nyankopɔn nam akwatafoɔ 9 nso agye Samariafoɔ a yɛyɛ te hɛ yi Nyankopɔn bɛtumi afa yɛ so ama afoforɔ nso ahu no anuanom Onyankopɔn wɔso o ɛfɛ wiase kɛsie wɔso papa ɛnso sɛ yɛma yɛn ho kwan a ɔbɛyɛ ketekete a bɛtena yɛ akoma mu na ɔde ayɛ n'adwuma wogye di akayɛ bi wɔ ha Onyankopɔn ɔnhyira yɛ nyinaa n'adom nti amen I
yɛsa da wase bio ɔdom mu nti yɛate ɛmu nsɛm yi ho yɛserɛ wo boa yɛn sɛdeɛ yɛate nti mfa nyɛ adwuma sɛdeɛ wopɛ no bɛyɛ nyinaa ho ban firi bɔnefoɔ ne nsɛm o ɛsɛ ne nnwuma nso wɔ yɛabrabɔ afei ɔdom a ɔfiri nyankopɔn nkyɛn zukukura ho ka no ɔne yɛn nyinaa ntra nnɛ nkosi wiase awie na adom nti amen